Deuteronomy ti 13. Sɛ odiyifoɔ anaa ɔdaeɛsofoɔ bi sɔre wo mu na ɔma wo sɛnkyerɛnneɛ anaa anwanwadeɛ bi, na sɛnkyerɛnneɛ anaa anwanwadeɛ a ɔka kyerɛ woɔ no ba mu na ɔka sɛ. Ma yɛnkɔ nkodi anyame foforo a wunni wɔn akyi nkɔsom wɔn a. Ntie odiyifoɔ anaa ɔdaeɛsofoɔ no nsɛm no, ɛfiri sɛ Awurade mo Nyankopɔn resɔ mo ahwɛ na wahunu sɛ mode mo akoma nyinaa ne mo kra nyinaa dɔ Awurade mo Nyankopɔn anaa. Awurade mo Nyankopɔn akyi na munnie, na ɔno na munsuro no, na ne mmara nsɛm so na munnie, na ne nne na muntie, na monsom no, na mommata ne ho. Na odiyifoɔ anaa ɔdaeɛsofoɔ no, munku no, efisɛ wakasa sɛ mommane mfiri Awurade mo Nyankopɔn a oyii mo firii Misraim asase soɔ na ɔgyee mo firii nkoafie no ho de retwetwe wo afiri ɔkwan a Awurade wo Nyankopɔn ahyɛ wo sɛ nante mu no so, na tu bɔne no firi wo mu. Sɛ wo nuabarima, wo na ba anaa wo babarima anaa wo babaa anaa wo yere a ɔda wo kokom anaa w'adamfo a ɔte sɛ wo ara wo kra redaadaa wo kokoa mu sɛ, Ma yɛnkɔsom anyame foforo a wo ne w'agyanom nni wɔn. Amanaman a wɔatwa wo ho ahyia a wɔbɛn woɔ anaasɛ wɔmmɛn woɔ firi asase ano kosi asase ano nohoa anyame bi a. Mpene no na ntie no, na mma w'ani nhu no mmɔbɔ. Nanso ma no nyɛ wo mmɔbɔ na mfa no nhinta. Na kum na ku no, wo nsa na enni kan ntɔ ne so sɛ woreku no, na ɛno akyiri no ɔman no nyinaa nsa. Na si no aboɔ ma no nwu, ɛfiri sɛ ɔrehwehwɛ atwetwe wo afiri Awurade wo Nyankopɔn a oyii wo Misraim asase soɔ firii nkoafie no ho. Na Israel nyinaa ntie na wonsuro, na wɔankɔ so anni wo mu asɛmmɔne a ɛte sɛ yie. Sɛ wote wo nkuro a Awurade wo Nyankopɔn de rema woatena mu no bi nka sɛ, Mmarima mmabusufoɔ bi asɔre wo mu adaadaa wɔn nkurɔfoɔ sɛ, Momma yɛnkɔ nkɔsom anyame foforo a munni wɔn a, ɛnneɛ pɛ mu hwehwɛ mu na bisabisa mu yie, na hwɛ sɛ asɛm no wɔ mu ampa sɛ wɔayɛ saa akyiwadeɛ yi wɔ wo mu a. Kum na fa nkrantɛ kum kurow no mufoɔ. Fa nkrantɛ sɛe ɛno ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne emu afieboa pasapasa, na boaboa emu asadeɛ nyinaa ano gu abɔntene so, na fa ogya hye kuro no ne emu asadeɛ no nyinaa sɛ afɔde mu ma Awurade wo Nyankopɔn, na ɛnyɛ daa amamfo, wɔnnkyekyere bio. Na mma abusudeɛ no bi nka wo nsam, na Awurade nnane mfiri n'abufuhyeɛ no ho, na onhu wo mmɔbɔ, na ne yam nhyehye no mma wo, na ɔmma wo nnɔɔso sɛdeɛ ɔkaa w'agyanom ntam no. Sɛ wubetie Awurade wo Nyankopɔn nne adi ne mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa so ayɛ deɛ ɛtene Awurade wo Nyankopɔn ani so a.